Papa ana Chelsea team a sɛ five consecutive games yɛapɔn bɔɔl kora mpo wie a, ɛwɔ sɛ yɛgye red card. Wɔn hwɛ next time supporters na wɔn red card. Do you see sɛ games a wɔn abɔ a wɔn agye red card nyinaa no, ɛyɛ ɔtan? Ɛyɛ ɔtan, ne nyinaa yɛ ɔtan. Hey, wow. Coach tumi celebrate yɛ sɛ ɛma red card, coach. Sɛ yɛwɔ kwan yɛfa so celebrate sɛ ɛyɛ ne wɔka sɛn no. Wankɔ si park, wankɔ kata obi ani, wankɔ gyina ɛ opponent line mu. Wɔn sɛ over celebration. Ɛnyɛ yellow card mpo ne ama, straight red card. Ɛso n'ano game a ɔmix yɛ, wɔde krataa, wɔde nkrataa ma players no, ɛma nsɛm a ne wɔ nkrataa no so ma ɛkɔ win game no. Ɛn sɛ mo deɛ, mo team no, sɛ coach kura ni dug out a, wobɛtumi awi ne Ɛyɛ mo game. Super ba coach pay, ɔpay major role. Dabi, den tɛ yɛ pam coach Manchester United na nse nkɔ yie no sɛ yɛsɛ Ruben Amorim ɔmpɛ fam wɛ, yɛn pam no. Ti coach de, sɛ team no nkɔ yie a yɛ wa, sɛ team no kɔ yie a yɛ wa. Ti coach is the losky, ɔmo play major role ɛwɔ team mu. Nti yɛ deɛ, yɛn kaa sɛ coach no hɔ a, yɛntumi mbɔ. Latest and update bɛyɛ na wode ba? Losky, latest wɔ ɛne UEFA Champions League hɔ na Real Madrid, Florentino Perez, ɔnsɛ last mebɛyɛ story bi sɛ Presdo. Yes, Presdo. Mebɛyɛ story bi sɛ Villarreal against FC Barca ɛwɔ La Liga. Saa match no, ɔmo ne kɔ USA, Inter Miami. Ɔmo kɔ akɔbɔ saa game no wɔ hɔ. Ɛma Florentino Perez sɛ ɛnyɛ nsisi a, ɔmo ne petition ɛɛkɔ akɔma ɛyɛ UEFA sɛ ɛyɛ La Liga na ɔmo gu n'anum ase. Ɛyɛ La Liga game na ɔmo bɔ, nyɛ final game na ɔmo bɔ? Dabi, ɛyɛ La Liga game. Oh, ɛna ɔmo table baako akɔ pie mu wɔ Yes. yi. Oh, okay. Ɔn sɛ wokɔ Italy a, ɔmo nso ayɛ bi, Como ne AC Milan. Ɔmo nso ɔmo de kɔ Australia. Oh, okay, ne kyerɛ sɛ nka Ghana ha na nka ɔmo de one game bi aba Kumasi anaasɛ Accra Sports Stadium. Bia nfa sɛ Gold Stars again bi a Samartex a yɛsɛ de kɔ Cote d'Ivoire anaa de kɔ Nigeria kɔbɔ no, saa na ɔmo ayɛ no. Hey. Nti Perez sɛ ɔnte ase. Ah, wei deɛ, wei deɛ ano ɔden. Ɔsɛ ba sɛ ɛma La Liga no integrity ne ba fam. Okay, me ne Buga bɛdi ho nkɔmmɔ Yes, ɛho sɛ hia paa. ɛbɛboa anaasɛ ɛmmoa. Yes, ɛho hia. Sɛ ne Presido ɛka ho ahyɛm sɛ ɔmo de petition It's very necessary. ɛkɔmɔ, ɔmo sɛ ɔmo de kɔma FIFA anaasɛ Ɔmo kɔma UEFA. UEFA. Yes. Oh, okay. Sɛ ɛyɛ Europe nti, sɛ ebi a UEFA fɔlɔ ntumi anya a, na ɔmo de akɔma FIFA. FIFA, okay. Nti alɔ sɛ nsɛm deɛ wɔ hɔ. Yɛ nsɛm no hɔ pa, nti latest ɛne update nso nyinaa wɔ hɔ. ɛɛba. Yɛde ho nsɛm ba. Fantastic. Na mo coach no, Ruben Amorim, wɔse Kobbie Mainoo ɛne Joshua Zirkzee, Nyame yɛ adom a, January, what is winter transfer no, some teams bi from Italy ɛɛba. yɛ a wɔn pɛ Juve ɛna Napoli. Juve fɛ pɔ ɛpɛ Kobbie Mainoo ɛna Joshua Zirkzee. Ɛno nso Napoli Napoli foɔ nso pɛ no. interest paa. But asese nkurɔfoɔ mmienu no, ɔda ɛso papa de ma wɔn. Ɛno yɛ Ruben Amorim. Okay, Kobbie Mainoo deɛ, ɔma no nhyɛ aseɛ mmɔbɔ no bi. Ɔsɔ ɔ wɔso daeɛ paa wɔ nkɔdaa no ho sɛ daakye bi ɔbɛnya playing time. Yɛrehyɛ na wɔde best Nso no da yɛ atena so no bɛtumi aba mu live na biribiara yɛ kama kama. Latest wɔ hɔ ɛna ɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Bɛda the sport professor, latest and update a waboa no awia yi ɔde ɛba wɔ yɛn dwumadie yi so na watete ho ɛde ama yɛn no, Champion Man Bugatti. Yes, sir, Chairman. Good afternoon, sir. Opening afternoon. Na ɔho yɛ deɛ yi? Yeah, kɛse na dom kakrakra, biribi agu na kwan paa. Yɛda ɔbɔ ade ase. Ɛnɛ yɛ Tuesday. Wakɔ market aba? Yeah, but makɔ, but it wasn't what that sufficient nti no, maybe later. Ah, okay. Ne ɛho ne ɛbɛsa yɛ ho. Ɛyɛ easy. Na ɛnɛ deɛ, ɛhu sɛ ne ɔsɛ nka yɛbɔ midweek, but for the sake of Champions League ndeɛ, ɔsɛ yɛgyae kɔ akɛsefoɔ no asi kwan mu. Akɛsefoɔ no aguro. Ɔsɛ yɛma nkora no kɔtena akyiri na akɛsefoɔ no kɔba. Nti yɛ mmɔ midweek, Nyame adoma weekends na yɛbɛbɔ. Nti wɔn a wɔn asa no, wɔn nhyɛ ase, wɔn bɛ prepare for Nyame adoma weekend a ɛbɛ yi. Yeah. Yeah, Nyame adoma ɛkyina sɛ mehwɛ training a Chelsea yi a, meyɛ hu bibi kakra. Biribi te sɛ Yeah, sɛ afei ehu. Oh yes. Mo training no asesa? It seems improvement aba paa. Oh, okay. Yes, serious. Sɛ sei na yɛ nyinaa hwehwɛ. Wei dabi, nye sei na sei na Chelsea foɔ hwehwɛ. Oh, sɛ yɛ nyinaa yɛ pɛ ni, obiara Oh, team dabi. obiara pɛ ne team yie. Dabi, Kɔtɔkɔ ne Hearts. So improvement ba a wo team mu a ɛboa. Kɔtɔkɔ ne Hearts ntumi nyɛ free da. Nti yɛn ne Chelsea fans no de baabi a shot ne firi ewura pole no mu no ɔmo se kai. Na me adom deɛ ni ayɛ about man. Na ɛyɛ game between Chelsea and the Manchester United UEFA Champions League na yɛ final game. 1991 anaasɛ 1972. 2008. Yeah. Sɛ atwam ne sɛ 2008 UEFA Champions League game a hmm. Chelsea ne Manchester United bɔɔ yɛ ɛfiri hɔ no ɛna ɛho yi sɛ ɛtan kɛseɛ abɛda hmm. Manchester ne Chelsea foɔ ntam because of sɛ Chelsea Game no go through penalties na Chelsea foɔ bɔ na Manchester goalkeeper kura mu sɛ kua, ɔbɔ na ɔkura mu sɛ kua. Ɛfiri hɔ kɔ no ma eh, Manchester foɔ deɛ yakoma mu fitaa ba Chelsea foɔ no ehu ya na wɔn amuna Chelsea foɔ hu ya wɔn hu deɛ wɔn yɛ wɔn ho na wɔn pem yɛ kutia. Ɛfiri hɔ na na kyerɛ sɛ mo ne yɛn ntɛm anyɛ fine hyɛ me boa ka kyerɛ me. Oh, obi bia ni hɔ a ɔtaa Manchester foɔ, obiara ntan mu. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ sɛ penalties na ɛkɔɔ so na Chelsea antumi anyɛ no sɛ woyɛ team foforɔ na sɛ woba Champions League mu a na ɔdii kan baeɛ no mhm. ɛyɛ den a wobɛgye ansa na wakɔ aba nti ɛyɛ normal nti mo no mode ka akɔ 99 wote aseɛ mm. akɔgye from Bayern Munich hɔ mhm. ɛna mo saa nti na mo no mode ka agye bi da Chelsea ne ɛmmaa bi da To hwɛ a Chelsea ne City no yɛhyɛ wɔn the next two seasons na wɔn nso bɛgye nti ɛyɛ normal nti nyɛ sɛ bi a na ɛyɛ yafa mo tan dabi football no saa na teɛ Champions League sɛ wokɔba. Nti yɛn ho adwene biara nhyɛ Chelsea foɔ tirim. Na sɛ mo mo ni sɛbi mo ni ade papa bi a yɛba bɛdwen ho. Ɛhɛn mo yɛ da mbɔ bra pa bi asa. Sɛ Manchester United yɛgye English Premier League bɛyɛ aduonu, 20 titles. Oh yɛ kura deɛ Chelsea fans kura deɛ nhyɛ da mpɛ league nhyɛ da nyɛ hwee o. Ɛna mo nyae bɔ yi. Oh yɛn no deɛ yɛ bɔ sɛ yɛbɔ Champions League aba abɛgye that's how we are. Na mo agye sɛyi. Che oh Chelsea six no problem. Mo agye sɛyi. Six. Champions League sɛyi. Champions League agye two. Ɛkɔ final mmiɛnsa. Mo hyɛ aseɛ bɔ ɛyi Champions League yi abɛyi. Oh na Chelsea deɛ sɛ yɛ abɔ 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 agye na ne yɛ nya nyeyɛ. Ɛna ɛna sɛ na two pɛ. Oh na sɛ obi abɔ obiara ɔnye bi. Da biara fixtures a yi. Okay. Prof de ma yɛ fixtures a yɛ kɛ da biara bi bɔ Champions League ɔnye bi da. Okay. Yɛbɛkɔ Na Arsenal Arsenal bɔ ɛbɔ ɛbɔ wade sɛn. Arsenal de biara mu Arsenal din. Sɛ Ɛnyɛ de ose ose mo vision yi sɛ mo bɛ bɔ. Oh yɛ Chelsea fans deɛ. Sɛ bi busa sɛ mo hyɛ ase yi abɛn na mo bɔ yɛ na mo agye hyɛ yi. Ayi ɛdeɛ ba da Champions League yes. Oh Champions League deɛ bɔ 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 afei na yɛ hu nneɛma no nti afei na yɛ gye kɔ nti ɛne no. Na wɔn agye sɛ nyɛ three. Ɛno deɛ ɛno na ɛmo wɔn abɔ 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 ɛna mo agye. Mo abɔ saa. Yɛ de yɛn kan sɛ yɛ Champions League na yɛ bɔ akɔgye. Mo Chelsea foɔ na wote. Obi anka sɛ ɔbɔ akɔgye Champions League bia. Wose yɛse yɛse yɛn wose English Premier League ne deɛ mo as a Chelsea fans. Ɛnyɛ no na mo pɛ. Sure. Mo deɛ ne sɛ mo kɔbɔ Champions League akɔgye. Na sɛ wɔn mmɔ Premier Ɛna League mi a. bisa mo sɛ mo abɔ how many times na mo agye sɛ yi. Champions League nana. Yes. O na sɛ ne yɛn nkwa debia debia mo kɔ yɛ mpam mo yɛ bo mo saa yɛ so yɛ bo yɛ nti nyɛ debia Na na. mi bisa sɛ mo mo abɔ sɛ na mo agye sɛ yi. Champions League sɛ sɛ yɛ abɔ sɛ sɛ. Wɔsɛ mo target ɛyɛ Ɛna me UEFA se Champions League. ɛna me se Ɛhɛn. Chelsea foɔ no deɛ yɛ ne for now yɛ yɛ competition a Chelsea foɔ no bɔ for sɛ ɔkɔgye trophy. O ti aseɛ hmm. Ɛnyɛ sɛ league match bɛyɛ 38 matches dabi Chelsea ebe wie ne ɔtɔ fam asɛm bi yɛ wɔ. Na Champions League. Maybe yankɔgye kora na etimi kɔ anim kakra. Chelsea yɛ disgrace yɛ ho. Okay. Ati aseɛ. Eti mu mu deɛ mo da 15 yɛ kɔ emu nkɔ bi. Yɛ da sɛ. Oh now last season mo da 15 nti afi kura still na mo nam sɛ yi yɛ da Europa sisi a fifth. Ti mo mo ba akɔgye. Oh Chelsea ebi ne si yɛkɔ akɔgye yɛ yɛ nyinaa yɛ pere sɛ mate o bless saa ne deɛ yɛbɛkɔ ama nani aba o dabi tie o wonim sɛ yɛbɛ tie yɛ ne yɛkɔ ifa ka world cup no okay yɛbɛtena ha ka ma mo defend sɛ ɛnyɛ nokorɛ yɛntumi nyɛ wote aseɛ ɛyɛ kɛseɛ wobɛtumi ahyia wei masa yɛbɛbɔ yɛn mo si ɔkɔ Europa no yɛkɔ fa na aban nneɛma na ɛna ɛwɔ Europa no wɔ yɛkɔ ma nani ne akɔgye latest hospes na obiara bu ni ɛde afiri obiara bu hospes mo nkɔ mo adwuma mo hospes mo deɛ mayɛ sɛ Wɛ, kasa kɔ- mo kasa hospes coach kasa no. yɛ mo da ne deɛ Hwɛ coach na Postecoglou wasa kyɛ coach bi a owiase o. Saa coach no wonim sɛ wɔgye wie nyinaa akyi wɔn asa apam Nottingham Forest. Europa de mo deɛ ɛyɛ den ma mo ɛyɛ den. Okay. Nti ɛnumgya na. Ma yɛn kɔ ama no ne mmla. Mm. Prof. Mm. Ewiase nyinaa etie, ewiase nyinaa ehwɛ wo. Okay. Ewie ma yɛn kɔ yi. Alright, well, eti yɛnkɔ nkɔfoɔ kɔ so na yɛnkɔfa latest and update no ɛmfa no mepaakyɛw pii. Yɛnya ntrase deɛ ɛyɛ The Three Wise Men no, ɛna yɛnya ntrase nsuo no nso ɔtumi de ba. Yɛato din sɛ PM Power Sports ɛgya no sɛ kumo ɛnya nsɛnketewa, nti baabi obia no na wo nso atumi atagye down na wo nso atumi afollow show no on Facebook a ɛyɛ Malibot FM on Facebook Live a. Saa nso ɛna sɛ wokɔ TikTok nso a, TikTok Live no, ɛno nso ɛyɛ Malibot FM. Ɛne sɛ wokɔ YouTube a, ɛno nso YouTube Live a, ɛno nso ɛyɛ Malibot FM. Ɛtu wobɛtumi akɔ na wɔkɔ dɔn show no na ɛnneɛma nso atumi kama. Mepaakyɛ, wokɔ a, ɛyɛ subscribe na watumi ahyɛ no like na wode comment aba na yɛtumi akenkan nso dama na show no nso atumi afa ntoa pafra. Yɛkɔ nkurɔfoɔ kɔ latest no, yɛkɔ akɔfɔ pane UEFA Champions League hɔ, eti ebedi nkɔmɔ na yɛhwɛ sɛ tɛnɛma nso bɛtumi akɔ. Eti PMC a wɔte yɛ to Facebook no so na nneɛma nso atumi akama. Eti yɛnkɔ na fa ɛne games a ebɛtumi yɛn to twa no nso foma me na yɛnhwɛ sɛ tɛnɛma nso bɛtumi akɔ. Na ɛne sei na ɛseteɛ, ɛne MC Barca team no, wɔn nso ɛwɔ game pa a wɔntumi sɛ nyansa nketewa. Na ɛne tiatie nie sɛ ɛbɔ 4:45 a, Barca team bɛtena fi wɔn ne bɔ poko a yɛfɛ Olympiacos de bɛyɛ ntam so. Yɛbɛnya Kairat Almaty, wɔn ne Pafos FC, ɛno nso ɛyɛ 4:45 a. Yɛbɛnya Arsenal, wɔn ɛbɛtena Emirates a wɔn ne Atletico Madrid nso te pepɔ ne. This particular game no ɛbɛto twa ɛwɔ 7 p.m. a na game no nso atumi ahyɛ aseɛ. Yɛbɛnya Copenhagen, ɔmo ne Borussia Dortmund, ɛno nso bɛtumi abɔ so. Ɛne Bayern Munich no anaasɛ team a yɛfrɛ Bayern Leverkusen ɛyɛ tena fie, wɔn ne Paris Saint Germain, ɛyɛ PSG, ɛnso te pepɔ ni. Ɛnɛ sawukɔ a ne sɛ St James Park no, yɛbɛnya Newcastle United, wɔn ne Benfica ɛnso te pepɔ ni. Yɛbɛnya PSV Eindhoven a wɔn ne Napoli team no ɛnso te pɛyɛ ntam so. Yɛbɛnya Union Saint Gilloise a wɔn ne Inter Milan ɛnso te pepɔ ni. Ɛnɛ Villarreal ɛbɛtena fie, wɔn ne Man City, ɛyɛ Manchester City team no, ɛnɛ wɔn nso te pepɔ ni. Eti games a ɛbɛtotwa 4:30 no ɛyɛ team a yɛfrɛ Barca, wɔn ne Kairat Almaty ɛne Pafos no, ɛne ɛbɛtotwa ɛyɛ 4:45. Na aka nyina no ɛyɛ 7 p.m. Nti monhyɛ nso ɛmfoma. Eti Barca supporters no, sɛ montwɛ yɛ game no ɛbɛwia mo. Mesi ɛyɛ 4:45, eti sɛ woyɛ wɔn sɛ game no ɛbɔ 5 a anaasɛ ɛbɔ 7 ɛna game no bɔ so wɔde bɛtena na game no abɔ na wieɛ. Eti monhyɛ nso saa ɛnso ɛmfoma. Eti the next one on Facebook no na yɛnkɔ anim no bia ɛnso ntumi yɛ kama. Na ɛne ne mpanin a yɛfɛ ɔpe Robert Lewandowski, wɔne Buga ɛyɛ nkɔmmɔ sɛ ɛnɛ ma dominate yie paa, monyɛ nkama dominate yie paa, monyɛ nka kyɛw sɛ Real Madrid team no ɔmo akye 15 ɛna Barca team no ɛnso ɔtumi akye ɛyɛ 5 a wɔtumi sɛ nneɛma kɔ yie. Ɛnɛ sɛ wokɔ ɔman a yɛfɛ England a, yɛwɔ Tottenham, yɛwɔ Manchester United, yɛwɔ Chelsea, yɛwɔ Nottingham Forest a yɛwɔ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ mpɔbɔko a yɛfɛ Aston Villa, yɛwɔ Man City. Ɛnɛ sɛ woka saa to sa teams maako maako nsia maako nsia, sɛ woka wɔn nyinaa bom a ɛwɔ England a, wɔn akye 50 UEFA.